sente nyame asem on say nyame wato menu mienu wato etabo ntene hwe eno obi ani ye ene ahochi abasa si we so no obi ani odi ye na o sika kwa na wache no na o sika no kwa na wache no ene sika mpo na fa mpo no ya pempo nya ahotonim onua me to asasefo nya taibo nti bobo ma honya de nya fi asase ya no mo amoti kura a wato atua ene menu mienu ya che nyame asem so atua ene kelebu na fo bia na bosom so bia na bosom so ene obi ahwa moa do ko jedo eto ade na odi dofuo onyankopon se me hiehia mo ene ho abam papa yanko yohana sempa no eti wotwe aduana amiensa be hia aduana so no wosesai wose adentina monte me kasase safotio moti me so tua enti adentina monte me kasase se muni masam so na mamu niye mu fami nyame asam na me mamu nyini cha mu fami nyame asam na me mamu honwom no mu se muntie enti ase muntie nyame asam ase ene o ke nyame asam ko wa pe yatenda yatenda wata saba boneka enti mato asasufo nya taibo mato mo me dia wore boni sijadie wo hia ahokyere achegum so ene yare ka enmuase ne ma chegum so ane na monte mi kasase etika dia mutie mi nyame asem na mudi so dia na ka wa ha nyame yefem so ni problem ka muni hawo papa yanko wo se fi se monte mi ntie masem na mi nyame asem no afromo mo se mo mpa eni se mi nyame asem afromo na se mo mpa nyame asem dia ene ma tom tabo sa me hia mododo me ma mo ho ache mododo meni abrantie eni egwa so na mhweni ho o mangana ya ni yesi nyame no o mangana yeso nyame enya ne koda ya bosom so man abosom so ye guochi ni o nyame se matom tabo me hia mo ho so me ma mo ho akire mo ma yimo fa asase we so e bi se montie masam na masam so montie ase yanko wose mo de moja mo fini mu ne obronsam safoti se mo se montie me nyame asam ase dia ene me pese me chem ba bia mo firi enti moja sisi mo firi mu mo ba asase so ne obronsam obronsam wose moja na kono de ena mo pese moye enti moja no akono de obronsam ono obodwaman obronsam awudie obronsam krono abosomsom bronsam akaye bronsam enti bronsam nyuma no ye no na menu omienu ye tie asase so ayeye enti se bronsam adwuma ne ye dia ne wono nyame asam no ye se yete ne ye ni so dia onyame woni ye ni hweye enti me nto nso mamo na mu no ba ne ye na mo fankwa mo nkoda bosomase enti ma tomu nya taibo me hia mo ho rough me se me nyame ho me hia mo ho rough se bo se mo ntimi nyame asam chi na mu media ane na me kira mase moja mu fini mu ne bronsam sa yanko was wono na wo ye ogudi fo fi inflation safu wono obronsam no wono de wonyina no kora kwan so wo ye widini efiri evitase be sine na onyina no kora so no kora ba ko poni ni mu enso me no mi ni ya se so nyame no ye ni no kora efise no kora ni mu no kora ni me no mi no mu na se no kora ni me no mi no mu dia so ne ye kwakopere nyame woni mu yai onyame wo se ba fre bebre media mu ye ketua bi papa yanko wo se wo kan atosama efini onankasa ne mu na wo kan safoti enti na onipa nka me se yes won ka me se na ba wo kodia dan shedari konto posam kwa eto nyame wo se ma to asasufo nya taibo na memema nkofo ho akire mododo eno wo se ni pe niye na fi we nsu antoi enti afida nya kobo na eba sabepepe onia nsu antoi afida nya kobo na eba komko eja wo mu sika de ya no mako yiye mu abesisi mu dem asika fo ya mo njiro mo se ye hia fo yi ni bi no ye ni bi enso ni empanya mi asam ananye eni pe ni asori fie enoko uwura abadwo ma onyamsumuni ho enoko sori fie nyamsumuni ho eto onyamse mehie nipa ma eti asase wo so mema mo ho akire mododo na medi wo so kunkum mo mama ne mo menante no ebise mo gya me nyame enti mo gya mo firi mu no ono ni setan ebise setan de onya no kore so papa yanko o sisa oka atosema efina nkasa ni mu na oka bible say sisi amenu mienu no kore na ayankanti no na atrosema yakenti no abrasam yeyemunsama o se fi se wo ye atro
ɛne atoro agya ɛfiri sɛ Satan no wɔno ne atoro nyinaa agya ɛnam no mmienu yɛnka no korɛ woyɛ ɛnɛ yɛyɛ bebree nkurɔfoɔ yerenom nkurɔfoɔ no mbɛda ɔba nso kɔbusa na wɔsi yee woyɛ mɛ wogu m'anim ase kyɛ mɛma prefa bɛkyɛ wo ɛnɛ hwɛ yɛnam kɔɔto nko a nokura bi nso ni hɔ ɛnɛ asase so nokura ni hɔ sika yɛpɛ no nokura nim yɛn nyinaa da ne mmorɔnsama na mmorɔnsama ɛyɛ mmorɔnsama deɛ a onyame wɔntɔ nsuoman wɔnim yɛi me nuaba ɛno onipa kaka ne nua nipa ɔmfa nkyɛ no ɛnɛ wodi wo nua hɔ wobɔ dua kora to akyene ɛno na ɛkɔ so asase wei so yɛnya nso gu asɔre fie sɛ yesu ba yɛsɔre nsa ɛsɔ tennis board no bible sɛ borɔnsam wɔnya nokorɛ so yɛno na menom mmienu so yɛdi akyiri papa yɛnkɔ atorofoɔ nyinaa gya ne borɔnsam wɔno nso no nnwuma ne menom yɛde yɛyɛ borɔnsam korɔ no ɔno borɔnsam adwuma awudie ɛyɛ borɔnsam adwuma abosomso mpo deɛ wɔne yɛno mpo deɛ ne tene ne paa no ɛne menom mmienu ɛno ne yɛdi akyire ɛne obi akɔwura abɛn adwuma mu ɛne wɔyɛ abɛn adwuma wɔyɛ pani wakɔhyɛ bosom so wɔnim sɛ ɔnkɔhyɛ bosom so obi bɛku no ɔbɛfa ne pani no ɛnɛ asɔfoɔ kora no yɛmɛka nyame asɛm kora no bebree hyɛ bosom so ɛne yɛagyegye nno ne yɛde gya nyame adwuma ɛti sɛ ɛta adwuma no ɛno ane yɛyɛ ɛnti nyame wɔnim yɛi na obi a wɔnim yɛyɛ nim no deɛ ɛyɛde na ɔkɔtɔ nsuama yɛn ne yɛn nɔbaa so afei koko nyinaa nso koko sate sɛ so no ɛna ɔpɛ no ahyia afiri abɔsome nso bɛsi saa abere nyinaa yɛmɛne nansa ne fɔde ahyia no petepete ketewa bi ma yɛn yɛno mpo na akɔyɛ sɛ akokɔ a wɔnwe so pia ho na ɔgyae ɛbi sɛ mene womienu bɔne no aduru soro hɔ enti onyame wɔnem yɛn enti nsuro yɛ bɛtɔi mframa ne wɔhaw na ɛba onua biribi bo momu yɛmfa nyame asɛm o hwɛ yɛde mmara no ahyɛ wo nsɛm sɛ afei na wiase no nkora ɛbɛyɛ deɛ no ɛne yɛsɛ kɔ one day yɛbɛhu ne yɛwu da kɛtɛ so na ɛhɔ ne yɛkɔgya gye yɛn papa yɛnkɔ wɔsena me deɛ ɛsiane sɛ meka nokorɛ nti yesu sɛ ɛsiane sɛ medeɛ meka nokorɛ akyerɛ mu nti no yɛnyini ni ɛne yesu yɛanye yesu ani yesu nnwuma a wɔbɛyɛ nyinaa ɛkwa ɛnɛ me ne wɔ mmienu yɛnsuro nyame ɛnɛ wowura sɔre fie a ɔkristoni bi ne wɔ so nyame hwɛ wɔyɛ ayi aba yi yɛyɛ akɔyɛ kɔtɛtɛ apɔtɛhye baahye yɛ no nom nsa boboro yɛwia ne yɛkɔgyina yɛ no ase hɔ mewia nase nipe wiyɛ deɛ bɛ asesi ɔma buadwoa asesi ɔma ne wɔfa obi yere ɛgye ne wɔgye obi kunu ɛgye de yɛ nyinaa yɛyi kɔ abosom so yɛtu nnuo ne yɛde tɔ adeɛ yɛtu nnuo ne yɛde yɛ adwuma na wɔnyame wɔnim yɛn nokorɛ yɛnyina so na bɛyɛ den ɛne nyankopɔn wɔtumi atɔ nsu papa man papa yɛnkɔ wɔsɛ memmɔ hena na ɔbu me bɔne ho atɛn yesu sɛ hwan na obɛtumi abu me atɛn sɛ mebɛba mebɛdii bɔne mebɛgye obɛyere mekɔfa obi mpa mekɔna bosom so obia ni hɔ obɛtumi abu yesu atɛn nanso me no mmiɛ no yɛsi yɛbu atɛn a bɛbile kwa yɛnti mpɔ nkan na ɛtu sɛ obia nka no korɛ asase ɔsu nokura ni hɔ ɛne yɛnyɛ na bosom so sɛ fiai ne yɛdi nu no obi kora di ɛdo so wɔ no wabea na bɛhye aka biriketewa bi ewiase bɛhye o ewiase na bɛhye o kwadwa bena yɛ nneɛma nyinaa bɛhye o yɛbɛda no agya o yɛbɛda no agya ewiase yɛbɛda no agya na mene omia nso yɛampɛ nyame asɛm no daagye ɛfa ne yɛbɛgyina papa yɛnkɔ no ta wɔsɛ na sɛ meka nokorɛ a ade nti na monyini yesu sɛ ade nti na ɔno ofiri ne papa no nkyɛn baeɛ a nasɛm no waka yɛ nokorɛ sɛ yɛni so yɛsi yɛnyini ni ɛnɛ obi anyɛ yɛmɛsɛm ni ɛnɛ wokɔ mpaabɔ se mpa no a ho fɛsi ne nnipa gu mpaabɔ se bebree no ɛna ho kyerɛ nti no bebree agya mpaabɔ kɔ ɛnɛ nyame wo nimdeɛ nyinaa firi nipa mu ɛnɛ ne wɔhia bɛtie gu nipa so ɔman Ghana wɔhia dokoro ɔman Ghana dodo anɔpɛ yɛ bɛnya me sika mnyane bɛka ho asɛm ɛnɛ sɛsi a wɔhia ahokyere a ɛkum kɔtɔtɔ anwea so no ɛna bɛru ɔma Ghana mu ɛnɛ me no mmienu no kura yɛ ni nti hwɛ wɔhia aba saase wei so ɛsɛsi a ɔma Ghana atete apansam onua biribi ba na ɛnyɛ onyame naa saa asɛm wei ɔho ɛtɔ bibi no asi me tirim a mesi odi January bɛyɛ ne yɛyɛ pabɔ 7 days meda hɔ sɛ da mpo maka mea meda hɔ India ni ba pa bɛhyenhyɛ wiem kɔkɔkɔkɔ ewiase no asɛyɛ o mena mehu saa deɛ na mehu sɛ wiase asɛyi Jesus me nso kyɛ me na abɔ no adwe dɔnko na
me bom pese urade ni wo de na me hui me koda alupre be si afie so bia ma me ko wura pre num ma me nurse makasa me po ha ma me na so ti pre num o dan yayi na si na pre was o me na be ko school na me ko jiska one time be hwe no o na sika one time po nu 200,000 na wo be tre pre num anti si fom ne nkona pre hu si fom wo so me na me ko na me si fom ho na da kunya be si ho fa ma wo transfer o so di for bra na me ko gyan nim wo ka say 2019 me ka cho say wo ha ka hye ne senche na ka hye anwade ka hye be ji papa wa kan papa wa kan wo ji yo o banga na ho mo kan yadum enti monyi quotation we Yohana disem eti ba ko yimudu ba ko no asofo mo na mo so na mo mpa mo ma no me fire oluwa aba na mane se conference na kufado e mo na mane se we na eba no mo ma asofo no yesu ngo ma so ma ate ho ibe sisabri e no ho ma ga na ho atecha pansam e je ne be si nyankopon nyinkire asubo de me na so ho nyina yo 2019 nyame yi na kire me de be si nyame yi kire me aboso me ngotwe no be yi sada ni kire me onia ba me ni abranche na se ye mpa bo eja na e dere ni fishe wo me hu bi da onia bibi bo wo de ta obi kunwa na mo de mo yenyi nuro na ni yenyi bi jimi ya nwu o ma ni musa ni empopo nkrofo mani sa one day edo na ntimi nyankwa ade na me na mate no kude firi meja ne nche na mo ntie me na mo si mu ni so hwa sa ble kwa me ko bi acha kokko aman obi acha kokko aman ko bosom so o ko beni akodi dobe abe ya ba adwuma oni pa bagie di no ni oni pa buani anto oni pa bagie di no wo oni pa bagie di no wo oni pa bagie di ni aye defe oni pa bagie di no wo oni pa bagie di no wo oni pa bagie di ni aye defe amara me huri ancho me hu ya cha basiko amala me huni ancho me hu ya cha me huni ancha me huni ancho me hu ya cha basi ko oni afa me ko awie no awie o sesai wosinia ofi onyankopon mu no etie onyankopon asem safoti oni pa bie da nyame na wo no na batra o manga ne mu no wo tie nyame asem o se wo nyame na wo hu nti no wo so da wo te kwa amane buruku so wo da chu be nu hu se onia many ablanti e babu say wo nipa bie da yakopon na wo no aba asase we so no wo tinya mi asem o say me no mi ni nyame na wo ye nti no eno bia so ko ehwe mbe yopra da ko one day me no okotwe si wa so fi ho ye me asem ti nipa mu me si nyame asem no enti nipa mu ene nipa nyame kwa so ha ya mane o nyame se ma to asase so for taibo he onia bibibo asem kese be hia na frankense so woni pe bi yakopon na wo no tinya mi asem papa fa me ko Isaiah 29 kan to firi bra wonya ha ma me yeta mo ya me no kama me yenko Isaiah 29 verse 12 to 16 kama me wona ma mo yefa ya mi asem one day and obi ewu ye ko no mu sika nsa ho e be dum no mi so na da Yesu ba na kwa ma nso da ni bese da Yesu beto ne nsa frɛ no a wo bewu odekete so no na kwa amabo beni ka wa hyɛnsa hona beti kokobota wo ya mumbi empire akoma na mo mumbi enso nyame na last bi oproach ni bi oba odi fuka asha me na oni ha amachi wo ono akokodi aduo no wo se woni wodi no na guni yam anti woni ohuni pa ko muni pa bia oba che no akodi aduo na ari abadwuma ho onyame wo mobo one day no adakata so eno woni pa wuwo wo nyame won twa mo bi mo ma so aso be wuwo ena konfo ko mo ko musuo o mo ko mo ni mu na mawuo ena wo na wo kwa na ya ma monto atafere no e de monto no woni mu ameche wase monto no obi wodi monto bia no aya wo woti ne atwa ene ya hye ene ya kofa burodua no magu bora so no ene ya daka ho ne ya hye ene ya tete haba ma ne ya hye ne de do ma se kokonom kokota fa no monsa na obi bo odua kan odo bibi adi aduro obi se ma bia mehye on pa mesere aduro ya yi tia aba ma no ye obi o ma wudi bo ho ban eni obi so o ma de wodi a woda bo ho ban no ye de kan aduro no be fu wudi yo nti me kam wate fenyame asam na abwa wo sa na nyame asam ti mu ye bo odua kan yo
mimi so bosom wodi fuka sha mimi so bosom Dabida opa wo se mebua opa challenge na body se bosom asumasi amro odi fuka sha nche odompo no po bitwam salute obehye enti asofo o makwa bosom so akodi nu nyame bobutuo pe didim munni kwaje ana ye di obi bedi ohia no akodi aduro no wo sha bosom so no bosom so wa continue wa jeje nkofo sa se tondi wo se bibi entimi no how bibi timu daachi akablik to bi yo no bi kodi sofo a no akodi aduro se bibi entimi me woni pe bie no wa sa se so obitima ka se bibi entimi bibi entimi nyame ase metimu sa akablik to bi papa yanko ye kan Azaya ngomiti eye aduono nkron nche mu dumi no kosi dunsia no wo se sai wo se ana se wade amania onim ehoma se wote nyame asam no wode ama omomunim ade akura wo wode ama omomunim ade no ana obi kenya nyame asam wo na wo se wan ko school for asam ko no ye pe obi o graduate a ani etena asam dabi wo se wode ama omomunim ma yanko se onka ye se won kenya nyame asam ko wo ka se minim homa ko na wrade se ne Nyankopɔn se sai esane se dai oman yi de won ano na eben me oman no oman Ghana ye de ya no fefa ani yesi yesum Yesu ti asaba Bible ni kan ye de ya no fefa ani yesi yesum Yesu wo se esane se oman no yi de won ano fefa eben me na wo de won ano fefa a edimini na won koma ne won ntem apan na osuro na onsuro mienu nti safoti o man no omudo ma no fafa na dimini etu boko so na moni nyina ya page ensa ye shida wo asafu Yehowa wo ya kro enkro kwa ma wom antonya ma wom beni wom abusu batwetwe ho hye nyina wom ani nya gu so de asori fi ho ani nya page ensa ye shida wo asafu Yehowa wo ya kro enkro babu se wo medio manofu fa na dimini na so makoma pa de atwe firi me nyame ho akọ chi nimtama pan omuni mentama pan wakọ amakwaji do to ade wakọ memene monto omuni mentama ya da apan sa na osuro a wonsuro me na suro a wo mu suro me yame nti no aye enipa ahyade a osua enko safotie omu suro me yame enipa hyade enko na yanu no mu di akire no mu sua ene munofo ye computer ba enti na obedu hospital na computer ni hwo na computer na kan wodi fukasha we ya le typhoid we ya le malaria so enipa nyansa enhyehyɛ ne nipa di akire ni ya fije na besiwo obi akosku woda na fije na ka kyene sɛ akosia wo ya yi wato north and north na wonye school na machine na ka kya akosia wo ya yi wato north na akos school nyame nim die no afiri nipa kwan nyame nim die wode ma yan no ene ka abekɔ abandwom no ne wo nipa na osuo no wo choro ene computer na choro ene nipa hyehyɛ ene ye di akire ene nipa hyehyɛ ene ye di akire no ene obi yare no kɔ hospital hwɛ obi aso kwache no ne na kɔgyina machine so ne ewuro machine no na ebubu no gbagbagbagbagbagbagba na ancha yesi ye wɔ na nse ne hoto no na sapa na prokoso akafom no akafom na obi kɔ hospital afidie no na ebe yi nipa dua nya aka chanse wo ya de na hepatitis B wo ya de no ya hepatitis B omwa murofo no na oma transi na oma hyehyɛ machine no enu omwa wie no omu nim yale ya machine ni betimi ade asa enu omwa ya begu asa hyehyɛ miniminu mienu yankɔ hospital ni amfa ma yan tasa me kan pa wo unni nyame humu a asa me kan be otimu prekese omwa akwese loto yo mutwan akwese nipa be sanson ana ai machine no omwa transi sɛ yanom yemfa kwan mi so ni yanyeje omanga na yanyeje kofo sika nyinani enti yenye fidi a yeni beto loto enti me madua bodam we nadua bodam we nadue ye la plate machine ne hwo no eto be hu pra fa yi abawo di ato awie ote so baako afo be hu ne kro na di yi kana wotwe ne bibu jackpot ayenyansa omo fa enti omo ye machine no ade abase
na otwe bia no machine ni ma ye 100 billion enti akwan bia so no ombeye plan bia enipa bedi be 10 million pe ombedi be 10 million pe aye tricks aye tricks aye omo adwi no mo de se machine no aye nyansa omo anya omo di pe ye yankase hu sika ne ye nim sabia no omo de machine aba ye di no ento bekono na yi watoso wo yade ye no appetite bi ni abo yade kese pa ya toso last obi ba hospital oda ha oba ya no onipa na ananse na ye no ananse na egu ni nsa ni ye di akola no wonya 12 years na ye na to ese doso ni maame ba mse maame yade wo ye ananse o si da bi o mse ese nti ese edo ni ye di akola atoso na mse maame o de twan jedo yi efa kwa akola no wo de kwa akola no na otwe mieni pe eku na achegu ni nsa wo nyina ahye na akola no ye na to ese so odu ono do afidie na abosa akola no onya ese amina kwa ade yade ni ye ese na ya ananse enipa nse sha na menu mi ye ni ye die chenti Nyankopɔn nse nyame masepe nyame se wono no se sha na won dia man ni ye ni so na se nipa se sha na ye beti su ya monko mejamu yade no enkumo ohia no enkumo sikanya amrofo na etwa sikanya nipa na etwa adentina ade ye ni enkrata na mu ntwa ma no obi ani bi na ne ho nton dari ya mamuketu ebi na mo ho akye mo na da bia mo ba yes masa oni pa baji nyame adi no ne nipa wu sa na ka enti sa eni edi nipa hyehyɛ akyi a first obi ba tworo na so wa tworo odan ya no benye school ya fa no koto sirim eni pa hyehyɛ enti no akola no so kokwane ya yi na to sirim ena nyame nyansa wodi me nipa no eni pa to akyene ya na mafidie yanko papa yanko yele mafidie o se hwe mekoso mene oman no adi entu onyame sese wono no nyansa wodi amaye no ya to akyene na nipa hyehyɛ ne ebedi so dia obokoso no woni yadi anwasem obokoso no woni yadi no maye nwanwane ahodwire na mama ye nwanwane no ho dwiom onyame on oba ha nipa da akye sɛ ana ye nim die nyina ye nipa de oboni ne machine wo ye bae no waye da basi wo de begie sika kontino ane waye se wo de bese yade enti machine ba kire ya no mo ye wo do ba ne ya se pie sika nya da kogu abochima ma amre ko sika mo nya de fi ho ni asa kwa la hili la mo to kakra mai eni pe ni munya sa fake eni pe ni ya se o ani yesu ya jimi no yesu ya yes masa papa yanko wo se na wo nyansa fo nyansa ayira babu se mama mu nyansa ni ayira abeka computer nyaba aba stopo sa machine mo ye mo digigi musika nya mama ni na stopo hwie onyame ni bu fu rough onyame bu fu afie ne becha mu nyansa ena nyame nyansa odi mani pada wa hefa wa mangana nyame nyansa odi wa ya to kire ayira ya tochene ena obuoni no wonu wo burobu ye no wonu nyansa ne ani edi akire o se na humu fo no so atu babu se mama mu nyansa ne moyi nyina ayira mu kwasi nyansa no mama nyina ayira ana ya de no bia ba o ko hospital si da bia ne se wo wie ana hwe ni pe wu hospital ana hwe me se hwe ni pe wu hospital hwe yare ko ya twetwe bebre dan first pa no obi yale na se ya no bibido obi kro anyinsan ni ya no bibido de man pepepa obakọ no nga ana de wonya yale pa ne ya pawo Dr. Pawo ana pawo so ya pawo so firi o ya pawo ko 50 million oba firi hospital ba no ne sika wo wo ne be hwe onyane yaje ebi se ada ya to nyame nya sa to achi ne nipa nim de ne edi akire o magana ya mo bosse ya babo enti menwum na meto ya mo ntia hye onipa bagi nyame nyansa adie no ni ye bedi nyame nyansa so ye ho beto ye no ho na nipa nyansa ne bedi akye ne awu akoda mo nsam gem onipa bagi adi no awu onipa bagi adi no awu onipa bagi adi no awu me huni yancho me hu yancha besinko me samela me huni yancho me hu yancha me huni yancha me huni yancho me hu yancha besinko
hwe wo hiani ba wo hiani ba wo ko school woda ne yayi na koto sirim wo hiani ba ye wo ko school akotro woda no woda ntimi anyi no na machine na kakenza wo ko nof oh ni enso di akire ni di akire woni aba me ni abrantie Yesu bo eni nyame nyansa wodi ama nipa na ya to achi nipa nyansa ne edi akyenchi no o nyame so bema yankwase nyansa nya yira obama yankwase nyansa nya yira sa ha amrofo mu nim nyansa dodo amrofo omunim nyansa dodo wodi atahwe obi ko ni bibi Africa obi ni bibi ya onya kodu abochi memba no asai onya kodu abochi memba no ko hwie kwase nyansa bi no asai efisho omunu nyansa no yemronsam nyansa ena yena Africa na nyame ne Yesu ba ye die no yen ya tu nyansa na to akene ena ngofo na bi ti yen ena hwe ni pe wu hospital ena ni pe nyina yale hwa eni pe nyina yale wo se be bu akọ hospital ko hwe ni pe wu ho no bebere wutimi kan ena bi ko yale saba o mefie efisi yen nyina no nyame nyansa wo de ma ya to akene ya to akene eni Yesu ni pe nyansa enti ewiase na sai ewiase na sai awona si yanko ensie yanko enchemdu no wo se wonnue munue won a wode aginatuo ehinta awurade fe mo so na mo abayifo so na mo so mo tesumase mo so no mo sankrofo maba wane mrantie na modi wo mate wo hiego mo so na mo da mo se bibia enche munue na won a oni ye esum babu se mo ni ye wo sum no na waka se hena no bihu yen na ye anadua ye diko odifu kwa sha ko se ya kwati wo hiegu no so no ya mana wensa se no ha na behu yen no munue na hena na onim yen ho no onim ye si ye ne ye sa asumasi ha no onim ye munue bibibo tanja okira kwa ne wi asira sai wose musi ne meti ase babu se menu mienu ye si ne meti ase ade babu de ka no na se nim de nyame ne ma ni pe ya tokene sa nyame nim de ode ma ya tokene ani yakofa mbofu ni nim de no ana bibia computer ye si ne meti ase ye si ne meti ase ye si ne meti ase papa bibi bache mum ye nwane ye je kra kwa o nyame nim de ya to akene no ye nim nyansa yanko osiso obu owemfo sedatie babu se ho ha ani oni pa kwa wo wi ni pa kwa wo wi obati je do bia to kam pipi o yes wo ha ye ka ade pa ne kwa wo kwa kuni pa ni bi amrofo na to bo ase atrase wo se ni pa do so asase wo isu chese yi bi firi so na kwa mrofo so yi firi so ayare hwem o mu yi fa firim me na dawo ye ni ye woni aka behu wi ase no eni pa se wi ase nyame nyansa pra mo ne ma nipa no nipa to akene nimde nipa nyame de ma ye no ya to akene anya ko fa nipa enhyehyɛ yanko wose nye ono no ye me ha ana se wonwefo aka kire wonwefo se onim de amen papa menshua Isaiah 30 won ka 18 bia Isaiah 30 kama me e ka wudi fo Isaiah ngomoni tie aduasa nkyem anwotwe ko no e be si dumie no wose sai wose afi ko na ka wose afi ko na chirogo opon bi so wose Yeremia ama won Yeremia ensem ya me ka chire ho ko fapon na fakrata na tro sansemi na fasha chokunkum na fama echema fo nyina wose na chirogo shanguma bi mu chokunkum mu tro sansemi gu krata so yanko na entra onkosi dada se me kai nanya adansidie ma onipa bia febo ha nyame nyansam sa nyansam nipa to akene o wose na wo atuatia man babu se sisi o man Ghana ye atuatia eman ya tie atua o nyame asam ho ana wiasefo nyina no ya tie atua o nyame asam ho na se yempa nyame asam dia na se nipa anhye ne befa dia o nyame oni ani hwie monko mama sam ho yade na mu ya wo mpani ni kukumo ya wo mpani ni kukumo pa na wo nu masie kona kwa wo na wu kona kwa pani na wu ara mu face camera ni ani ara mu face camera ni ani pani ni yakwo ni yakwo wu eni pa to ano ha onu ya bibi basai mu ni ani ye woni a edigana pa ni ewiase pa ni ma konkron Ghana o ma konkron Ghana ni mu ni ani na se kamu woni a kamu se Yesu ne na be sia asase so
afia Yesu ba afia ni pesa ko gu abosom so hwe kwasiama nso ya twetwetwe kwasiama nso ya twetwetwe ana wuni uni akwa na makana nkuna ko ana mese wuni uni na makana nkuna ko yegu aso fi ya de ko ma papa bi mu ya de ko ma papa bi mu ya de ko ma papa bi mu ya de kuro ye nyina ba ko ya de kuro kakra wonya minimum dia wodi mani pa ya siri trase ko hospital ko ha machine na kire o yare no machine na kire o yare no ana machine na kace se mumma ne tafo na duro machine so ni pa na dina dwen yai sa ono mo de wuro bo yai ani yasue ni obi se wajimi wasibu amajimi yanko wose na wo atuatea man babu se menu mi ani ye atuatea man ko emma atrofo emma mo jimie emma won pese wotie awurade ma mo pese mu tie mi nyame asem ye ma ye mpese ye tie nyame asem ya sai ya pro o manga ni ya propro debi ameka say first pa na ai wo man ye mpanifo sha ahia na wo ahemfo nsem no na wo se de o man tie sa first ya yeba nyame bo wi ase no wo man na hye ahemfo nsem no na wo se de o man tie yo unim se me ye boni a me firi woda minim se me ye boni a woda ma hi betwa masuo sa nti me ya de etre yo ye de me kwa himfo so me nya ne free ti be suro ene ye yi firi ahemfo nsem no ma na sai wi ase na sai ajinsem asai ya papa ma police for menyo obi awo ya obi di boni kura na wo kogbo police ni amane se odi fu kwasha djuma wote mante mo twetwe nkrofo mo ja enti mo kofo odi fu kwasha no ye nya be faja boko si odi fu kwasha no ka se emechiwo odi fu kwasha no ka se emechiwo enti se nyame boa no okotua brabo ni ye ja boya ofu so ba odi fu kwasha kwa ma oni mefa so oni pa bagie di ni wawo oni pa bagie di ni wawo oni pa ya ye defe oni pa bagie di ni wawo oni pa bagie di ni wawo oni pa bagie di mi hu ya cha basi ko mi samela mi wuni yancho mi hu yancha basi mi wuni yancha basi mi wuni yancho basi mi hu yancha basi ko onia bibi bo me se adwuma bia wu ye bia ni wade ya wu ye bia bebu hu atai sa sense ko na wu ya benya wakatua yo ha krono na ba benya wakatua utwetwe ni penalty benya katua sa momie mfinya mi asam yo ni ye mfinya minim de no yensan kofo o maga ne yensan kofa sa yensan kofa adenti ne ke yebeyi adwom pani adwom pani okwa ene computer yi dipa bebile fi adwom computer yi dipa bebile fi adwom ebise enipa nyansa enipa trasia yesa enipa yema ho enipa ho nkyerewom ti mu mienya machine ma o mu nya bedi machine aki a ye be ma sankofu ye saba kan ne ho ha kyerewom yanko enjemo yidu no wose o ka kire adihunfo se muhura de ya ka kire konfo no ani abosonfo nse ye dey muhura de yanko o ka kire adihunfo se na adihunfo se dey monhye ni entre honkom monhye ni entre honkom adihunfo no monhye ni entre honkom ente no ko me nya me kasa wo banya wo te epeteti kwa fo se be worobo ene no kwedi asase so yanko wose monka adefedefe nsem nkyere yen safoti monka monhye na dankom monka adekodoko sem ya de fa nkyere ente no nya duo obekwa brochire monhye na dankom obekwa brochire o sikadi fa brochire be wa himuda nyame masa pem no sense yenya fa nipa nheti nyame ofi lanim wafrim onia ena de ye be hye nyina ya de hu papa no kache o kache mo bofo o so di efri na me no kase koi wo ha kase ensenche na kase anwade ake anaju ye ho ensu ayiri nyi sweketwa ebubu breche fa me bompa ya ja wodan breche enta na etima ko wodan kakra ensu asawa o me to mo bubu breche o ye mu ko ye ni sika amana mu ko sika kwa so to o man mu ye be de sika ba ye breche ebubu ensu yi tan ahwo kira nkwa wo ha nkwa yankwa
Njema idu ba kono se mo mane mfi okwan no so. Bible say mo mane mfi tete kwan no tete mpon no mo mane mfi so tete mpon no me ya mane mfi so na computer yi ame ya fi tete pon so. Mo nkwae otempon no. Oh mo nkwae tempon no tete mpon no nyame de ma esi emfa so no me ya mfi so. Ana me no ya mfi so. Na mo ma Israel kronkroni no anyira oyeni so. Mo ma Israel kronkroni no anyira mo ni so. Enso na computer ti Yesu ayira. Yesu ayira. Hana computer naba aka yari bi ba o manga ne munti mo go mo paniye na o mu ankasa trasa hye a mpaniye na ye nnonu a o mba wo mpaniye be kunkuni pa fa obarahu o hiani na wonu onye sika nto duani akọ won pane na tim he onyame kwa omna ntam kwa yenko onyame omna ntam ne yenko enipa ha nipa nyame omna ntam no nko me de bia mpa me bonso nyame be fat ne fo ne yenko baba ya telefone yanko na fe o man ya kara o mo nchemfa ha enip nyame nim de ya tochene enipa hye ani ye di akiri papa wona si yanko awie won sisai o se enti se ne Israel kronkron asie ni nyame ne kani esana se asemi afono mo sense me nyame asemo a wo tworo kunkun no asofo ne asempakafo ka no mu gira bonti no ebu amedu oda no mu gira wie no mo ka nyame asankofo so mo funti mo bejeja wie no na se obi an kamera ate woda akonfo anya kwara asem me se woda akonfo anya kwara asem last me ya akonfo bi community oba me me so nipa o so oba omra ha oni pa no wo ma so na asoma me no me wa ofre me odi fuku asha ye ne mama akonfo bi si o konfo no kumi me so konfo no wo so fanta mama me frɛ hello hi me ko ya woda ya o ko abna so o ha ni wo se me na me sambo di si wo no o tra ba bi ifu na ye frɛ me na togo nyame si asa wo no wo so be kuma ni pa no ye kwa hye wate ha me na ka chama sha odi fuku asha me na fa na nyama kada o de no oni he no wa ye sambo la be si kwa won tri pasa o mu nyesika to bredi onyame ho mobo ate onyame ho mobo ya se kwa shabu sumu ya tako odi fasa me o ka mamu am si memu yawo sa me o ka mamu si memu am si memu yawo me asem